If you baby a GG Campuano, Nana Wiafe Akenten, and Brega Swan Edmadin. I feel my and now offenso I am Bubuano and I'm a Jane a fritite, Yabeja 4, Yamamunia Tnase, Eba a fritite Jumedia, so and now your Jumedia, ya de Bramo, Yabefe, offenso, Manhyia, I am fear. Nayam Bubuano pen, and Mijina, or be babies I say, a dear and the sea, such a Jamasa meant to pine and nay. Nina, your offenso, Manhyia, Nana Wiafe Akenten. Ya wato so mi ensa offenso Manhyia na wada ne benkom so na na frane tema awa ne tenten so na nananom e de amane ne amamregu akwan mu a ne doti yie eye doti yie na emom enye na yie ankasa doti yie sanse nana emu edampem doti yie enene nananom eje ne senti efritete yaba se ye ba be fa dwumadie na ye de aba be som senia ye ne da no etimo ne ye ntena ye bo awrem aboafo a ebo ye nchidom eye Jasmo Agro Industries gari ene wo mu nkonkontesam Kumase Asante Mampon raso ena wo mo ewodi wo mu juma sanso na Park Prestige Ventures wo mu ton tiles papa wo mu so wo abusian Kruwa Junction wo mu ena eboa ye ne Odof Sewa Foundation ena eboa ama ye di dwumadie yi abremo Nana Wiafe Akenten ye ma odamre fa duedue ene amane hu no If you baby a GG Campuano, Nana Wiafe and Brega Swan Edmadin. I feel my Nana Wiafe Akenten, offenso Manhyia, Asrania, Netiko, and Natise Obi and Mena, Wadam Pem, Yana Nanum de Amani and Amamregu Aquam, Namranti, Abba, Nami Bisasa so and company for one more woman Grimwa, one to my age for my body set, I fita, Nana, and Mabuna to say woman so one more bepet dien, and one Nana Wiafe Akenten, nay, I say. Nana, Mema Yashia. Major Now, what is it? Namiadum now where? Body in a tray, me way a pan, and another room. Midia and Nana went to Westiaco, but I don't know himself from Mr. Black. Aha, may I open so already? Open so radio, and just say, and now mobile, hey, Mujuma dear pa, and say, and that year, maybe bar for your mammy, you know, Sebi open so already can't me buy. But me, I'm a bama, me home, I saying, you will never say in the sense, may I about Friday, and I ain't in the Asante, I'm running your manoma be OffinsoHene Akonya Kesi be atin history. Dim you all quite title be a kind of winning come. Yes, I want to see be the entire OffinsoHene Nyasa, a body in Nano, and Offinso Crow as a crew Nangas Name Muda. Tenende ye or Hene Kesi say at Toya by India. Yeah, Bunny Abahe, a mammy amani because Hanum say. Nadia Dika, I say, who know a friend so back or seminal, yet see that you know, my answer the account trouble. I can't tell them, Miss Noan say. Let us see or rap brack as I say, one no, was say, what Babis Yamania, and then a mamre. Nasana, Majidi, yes, and Rancy, I can't win, one was so best, dear. Every titty, a dear, I this young GG Campuano, Nana Wiafe and Brega Swan Edmadin. I feel my hand crowd, you know, son. Yane offenso Manhyia ne konti ebe bonkomo enne nani abre atone ne abesewie wo hwe ne ho na fade a wode ti wo ya na ekire anibra enne owo mesanse ne Manhyia enne okwa ekra mira mema ya akọ meje oso ebru na mpacho wo te se nyame adom me ho ye da nyame asesa wo ho ye due ene yewra no kre enne ayada OffinsoHene Yahwe ya de kase ye die ru aba efie no manfo ni nyina ba jam no de na ena opemso na de nyina na se tutu e otoso mienu oba aba be ma ne dem fadue na wagunsa ama no de ye no no edinkra enti oba ehu efise odiga marabrafo edikan abeka me ho ya Yahwe yura eso enam yenu nie afe na onam kwamu a oba enti ene eyeda OffinsoHene yedi arewo pa because ye be fa yura ene
anadwi ɛde na kɔbaa mu ya yehu ni biem na dɔfo na busua ne yerenom ne manom ne manfo nyinaa obiara hu yewura ene ebiem ɛyɛ ade a ɛbɛyɛ ya ne titiri ne kontinere ya sɛbi broni bɛka ne bodyguard sɛ wobɛnya ne yɛ afia kunu deɛ memewu ama no nti na mu hu sɛ mene asogyafoɔ yɛ a yɛbɔ ban ɛkyerɛ sɛ yɛ ho ntɛɛ nti yɛankofra ntoma na mmom yɛkuta akodeɛ yɛatwerɛ atuo ɛne akoraboɔ yɛ a yɛde bɔ ne ho ban kɔpɛmi sɛ ɔbɛkɔ kɔka nananom Mira meda asenka me bebi sa afade no waye kontihene sabi yewura kwa ekura yi wona woye kurowura sese wo hwe kuro yi so ekosi se na me ene nananom be ya adom ma yenya wura ne nsi anamo nanso na me hwe wafade yi ase bonhoma ene niama bebre na ebobobo sedia kese ne nsekan ne ade ne atuo ka me bebi sa ho asem na waye kontihene no amane ne amamre ekwan so wafade asese wodi eja wura ekwan nie ana se amane na amawo afasa afade a etise we no ye esa ye kokwa ye friend batakare kese sabi yewra ne sa na Asante yene o ne kese pa ya ye pru no enye se ye pru no kwa no ma wom ya sabi akurabo akura kanu e pro enu di eni e friend Asante yene setu odi akon esa emu ne yenya Asante ye ko agie ho die wrada hoyi sabi ye gina ekon no etimi enye bibia se kontinere jise me de makota ade eni masojafo ya mi frefre don mano no me de be kire no e de twato se mi wra me da so ejina wanamu ekuma tinachira se eye esa na mokọ yese mokọ esa kotusa akotu dom ekrofoforo bi so koye dom bi anka wo be gina mo akon age yewra na fofia nto ata na wadware abamo a enti wo de saa ahyansodie kire ese nka ye kona mokọ anka wo be kon age no nti wo gina pintin se krontihene a wo bokro no ho ban wo ne wasrafo na wadaroma wo mo eka ho a wo se wasrafo anya bia wo mo ye betimi aka ne se abrafo ana wo mo nje abrafo wo mo etututufo ya se eba se kodine mema amoma di akwa wo mo ne mema on di continue le mo no wo mo ye Asante hene ekremo ya wo mo di akwa man wo mo ye Asante hene kramo me ready ade mfie sei me ready ade mfie aduonu enwotwe 93 ena obedi ade ena Yankopɔn to ne safre no ni obedi na de no na ye frɛ ne sei Nana Wiafe Akenten otoso mienu ye ono ane wofa ade na obedi ye we ye ne otoso miensa enti nhyehyɛ bɛn na nananom de agu akwan mu a sese na na ekwa akura yi omo bɛhwɛ na akyire ayɛ jojo na omanya ne nsi anam sɛ uni ne bi mu fi se basa besi na oya bambo nyina mu ayɛ dendenden ayimfo mu ba nyina no obiara de ne dom yeso yaboe ho ensuo aduane bibia eda fom ya ye hwɛ sɛ bibia bɛyɛ jojo enti na de sɛbi enim sɛ enkobo no nsia de na Nyankopɔn twɛde ampo na odi nkonim ama fesuman ama yakɔpɛ yewura korabɛ wabra bibɔno bia ensi nipa cho achima ebu akwa hene twaka ben na da wone OffinsoHene chima ebu akwa hene nana kuntu oye asuna piesie ena nana OffinsoHene tosumie ena jesu tosumie sa ena people so ansara manso kwantai ofase to mo ya asuna ebusuaku ya omutu omukwan efiri
kokobiente adanse akrofo na te so mo ye nuanom eprekope na we yakodi achem na we yabedi Asante nti enne ye behwe nanim obeba anase omma obetu bo what to insianemu yes you round do no to insianemu right ya that's it So F4 and Asante a womo eba behwe won de hye womo ade nyina Nana Wiafe Akenten eni achi OffinsoHene ni nuanom Nana bo amakwabi de shepre kwa dancer so OffinsoHene Nana nani abre nani atai kokwo wasanse Ninua nimpon Nana Wiafe Akenten otosomiensa OffinsoHene ene Nana eda empem ti enibraba Nana boama kwabi OffinsoHene sechra OffinsoHene Nana boama kwabi sechra OffinsoHene OffinsoHene ne yire ne dabichi kunani ani nsusi atie na eti ni suo no Nana Domaa kyrekua okrani ya ni nsusi atie ena wokoto Nana boama kwabi OffinsoHene okogira nanemo no Nana Domaa kyrekua woye kuna wati kuna kata so Nana kafra due ene wukuno due ene wukuno Baby ajiji si kampuano Nana mo dia kukuru hwi ase emprenka so na adwumaden oba pa era ho ni nsusi ate ne sebofo atu ade atonani ade ni kafra na OffinsoHene ne nefa hene ena edikan ya wokura podua no ono ena ehwe kire eya Offinso Traditional Council no na OffinsoHene fra ne ntima won ntenten so no ono ena ahwe kire bedru na ye wura ne dot yie no OffinsoHene ne nefa hene eno no ye free ne so a ye wura ewura tua na nwe na ni abre ye pa eye OffinsoHene Nana boama kwabi OffinsoHene nani abre ne wofa ene na OffinsoHene prekope wo munyina eye asonafo asona de hye asabi wo mati ko na tise obi enemo yetese tuo ene ntumpan edi ahim a na chese nananom ani abre edwoso OffinsoHene oguakro afrane okese no na bi kusi apia manson kwanta OffinsoHene enna ye nananom ani abre manson kwanta OffinsoHene ono so eye osunani ya wo munyina eye abusia baako nana se wanya ko OffinsoHene enne ne ba enne da fom ya wo ye ne doti yie OffinsoHene oba besia wojina apremo ano nana ye santoa asuna de hia na tiko ene tise obi anim nani abre wotene nua nchen sanse wo munyina wo munua wo wofa wo made nyina OffinsoHene Nana Wiafe Akenten a otosomiensa ena ne nana ekwa wo beja no kwan amana ko sie do fefe Dana mai mudaso Amansambo mudin baby amugokobia Dana mai mudaso Amansambo mudin baby amugokobia Nana
offenso Manhyia ne dabichi kunani ane wote kunankata so ya ne nso siate ya nani abede ya ne be bon komo no aka bibi kakra fa ne wura ho akere ye ma me ma ya Adaroma bodi nyina akere ya hwefo From OffinsoHene yere abna adoma. OffinsoHene yere nana abna adoma akere kwa Wadaroma ura na OffinsoHene wonnim no chance me nemo no Wadaroma ye se kan wansam a di ansam na betimi aka fa ura ho motena ye mfie dodo sene sen na ositie Esia meti wo idie. Ene nana tena ya cheka kra. Oya bema bibie mo no otawachi. Say ni jiemo, say arewo mo. Otamachi. Ko mabusuamo na otamachi. Emi mo den no. Me ku bo me chidom. Me ku no do me prek. Debia no otaka ni say abusuya. Odo abusuya. Etu aka me abusuya bata na abusuya. Sansa no odo abusuya nyina. No ka ne manyina subo mu ya mu baako. Ema ye krafo nyina so ye kan bo mu ye ba. Nyankopɔ adom ye. Eche ya henasa. Eche ya henasa nche. Ena me kunu. Asoreja me ho. Me kunu obi anafe nso mada na kuma so pa. Tina odwuna ne mai ho. Ase wono anka sampo ni pedua. Nanso rakuta dia ha. Kwa etemenye. Ma make a fresh shedding. Yama shedding yama ati enkwada no na eti hoi. Ehina sa na OffinsoHene e de che na adoma kire kwa ne na busua. Nkwada yi na ye na sore eja wo mo ho a se nkwada yi na eti hoi o ehina sa Manhyia Nana edusaya twenewa ampem wone ne tapa Manhyia Nana jewa premo ena enne womo eni abriyo bibebi sase edieti ena tapa Manhyia ne chi ye nyina eye fitei ne benchi nyina eye fufuoi eye amane ne amamre entia tapa banie eye tapa bosom kasia wode som santeman na bechem Manhyia na bechem Manhyia woni ni nuanom enenam maba mana ye fe na na ayadamase nyame enhra mo maye amano aye fe nana edusaya twene wampem tapa Manhyia woko akohwe ni nua eni achi Kobia Ntima weni nyisa Ufrigano Amapunti ojayo so Na yesombio Ntima weni nyisa Ufrigano Yetasi se bebrebe Mumienyayo Ntima weni nyisa Ufrigano Nibacho ye frau saying ene di brand nyina na ye ntoaso We're from the Silver Kwebu Ewusi out of the 27th. Me or Manhyia will be as a traditional area. Now the immediate past vice president of the National House of Chiefs. Wow. Me ba wa kwa baba offenso Asanteman to pray. Yeah, that's it. Me pa cho empanyin say yenim enso yebisa
Amanze. Nede me nso meka mfansi nyo amanze. Amanze o ya amanze no ye boko so onye boko. De hen na de si ehia wa hande no ye OffinsoHene a o ya me yonko na inde we tutu ni se gwa akrum of frem de bushafo frem da mambra na momhwe na ya hata na chi nti ne da na mebei ma bagom ye ba bɔhwe de bibia bakodo asudwi nti ni sian de ye wo ye ye wa awrohrum ti ye hwe kon ya ye ba fado a ye ba hata na chi ma asumdwi aba Meda se mpocho inyina atena ewo National House of Chiefs enyi Messi Mote botuma aka ni subanka kraza chirehen. Yes, oyobia miyimun me ne ananto ya yedwuma na da memi miyim ne de ne ahobrasi ne the way a owa abotal wo yimpa ho a ye ne deal wo National House of Chiefs miyim do oyobia ne nwa wo fom bibia so apede ne bibia na oye ne pepepepe pose ne mbrado on pede obe bibia odo ho bia ba man nti da memi yim ne de miyim do oye yimpa ne nwa wo fom na no ho dweso. No, ye better was na ye the way siamu na ya kwana bibichi enso a ye beba na wambo ye nchiremu ye da sipi ye ne mfante fo he na owo Kumase asomo Manhyia ni fan division ana ni fa fekuo ni mu na wo ye ne na obedi nkomo na ne gine som ho pa wo yade asa Kumase Traditional Council na me ma ye hia majo do menu ebesia me pa chobodi no ne di bre ni nyina ma ya hwefo. Or from Nana Kusi, sir, Eminent Fantifuna Warren was ASHANTI, Kumasi Traditional Council, Manhyia Division. Nana Kusi, sir, what a room OffinsoHene, in a Nancy Kakra, Kumasi Traditional Council, ASANTEman Traditional Council, what a room, Miss Maywin, my auntie. Yeah, Canana OffinsoHene Asama, Membrante, Nami Jumama BP oil, Nanko, I'm a customer. OffinsoHene Nancho Timba. It's in the car, Juma, diesel, Juma, and I meet who you might be, Madame Ansan and Alampo, Urban Over for workers out to them. To me, Nala or Nipa and Ala Brandon was or Juma, or Buniboy, Bibia, or no quine, see, or in Papa. Why in Papa, one and I, Juma chair before Ansan, our Bezaze, so him no, or in Papa, Nana was say so. You better one I say. Yafin fancy Asante asokore mampon ehene otumfo brempon nifa fekuo no ono na edi enimo na wan hye ne sika mpaboa no esanse nani abre mira mema oyehia ya bro wada roma na OffinsoHene wona na sanya che wonnimo no Kumasi Traditional Council ASANTEman what is saying na wo keka ne som ana eba personal so a Messi Maywin yo me da se Nana OffinsoHene Nana Wiafe Akenten otoso miensa wo yo huni bi a woda boko wo beto me na me di hene die nanso emretie mu se de no osi ye ne nema no na hwe abeka so di akonwa no be fie bebre ni nyina ne se mra ne wo fa Nana Wiafe Akenten otoso mienu etiase a wo OffinsoHene no na nan eye na henkwa mapa wo kura chiriye wo fa akonwa bibia wo so ye ma no fa no wo ye ma no edi nti wo du hwian ansa na wo ba be di hini nti wo ba ye na se bibia enya na adefoforo na mene no so tra committee bebre so na bia hu se wo kasa na se wo kire na dwena na wo ka no kurem na wo ka na Asante semu edi nti na OffinsoHene se dia ASANTEman ya shrade pa ASANTEman ya shrade asokore mampon hene otumfo brempon Nana buache ansa debra Kumase Asante asokore mampon hene no Nana ya beda wasene ya ma yakọ sana wo ka kire Ghana moan OffinsoHene ASANTEman Traditional Council na Kumase oh ni nyina ne se mema obia yakọ mema na busuafo so damrifa mema no amu so damrifa de won ha nyina ya mamre bia hu ni ba bi bebre ene ntino se wo hini bia wo su sei efrim ne ye niam se ya na obi anko afa aba na kwa behwe bi na ba behwe bi no hu se de ohen kase bi frim a
say this year odu for ASHANTI ba zumpie isu no obetena yehunu say zumpie isu no obetena immediately ma hu ba bia mde makonya bisie sana ASHANTI tie ASHANTI sam eye kama ede efenso ASHANTI sam efe ede eye kama mo miensia na yensia ni ye yeda mas Dana mai mudaso amansambo mudi baby amugobia Dana mai mudaso amansambo mudi baby amugobia Ntima weni nyisa ufrigano everything yati offenso and na ye ba behwe offenso ne asechre pa ene ne kofare bai ene anuanom bia ehyehyem ba bia omu fi a omo ba ye muteteye ye ne ade hye ne bi ebe bon komo na wa kire ye emu na na mpa cho me ma o ya akọ ya eburo me pa cho na ho te se pa cho me ho ye right wada roma bo wudin nyina kire ye ne ya hwefo na ye nto ye nkomo ne so pam cho from me OffinsoHene Basakodi Akenten ya me papa ne Nana Wiafe Akenten otosumi no yes say OffinsoHene ba prekope ene na wo ye OffinsoHene ba idie akonwa no wobehunu eho ayi wo ma wo papa e kire wo na wasom wo no nananom anante so ache wo soa no manante ache ti wada roma say ye ka offense a sign na wo kire ma kire yahwefo ya ka offense a me feso sada min sinum ne se amnam nipa mensa ya asoafo no mfiri akrofrom ti akrofrom ehene na omofa no na omoba ya me fan se omeduro adwoso na adwoso ne ye kuma domo ye se ontra ho na kibihene fulata no omzuzu efa kibi ena offenso efa borire no mbesi antoa ya antoa sunya mano ewo na hokra no omudru ho no omutra ho kakra ti eba se opanyin bi ne frɛ no sakode a on na ye tutu bosomfo do mo ban yare tutu no ka wo ho tutu no aka wo ti on na tutu bosomfo ti babi on bedu bia no o mo transi a na ko ye se tutu bosomfo no no pe ahayo ye no fa lituo nebi no ko ni nam wura mo ko nam ho no hu se tade bi ewo ho ano ba fie be bo le profo amane yo me no mko ya amane na ebsu no e fan se akoye bosum bi ma o man no eti no na akoye se filosofo a e fa o mu eba no ye nana gamna ne le profo abrabo anu eba ana ombehu saade no nti saa ayi nyina no kene kura no no saka OffinsoHene na heso timna omo free antoa no adom code manafo no adom ba adumai aduamoa ho no ana saa bomofo no osama no nitioso koni na bure mo ana vanza okoto ensio ofi no ti o hwe mu no waso o hwe ensio no wura fi se o mu pese na ho mu no o pese mu nya ho kra no na o mu betina ti o mu hwe ayi no ano na ko yesa tuna se hima na ho nyina ye ne dia enti o mu ko hu no na o mu kwasre no asase ne bi ti o motoy o mutu aka ende ya wo de bo ho na nso no meet me enkan ze na yes ti o me ye no ana o mu o ma o asase no o me ye se o mu betu aba ti ana mo ma wo se tutu no
ane ne nkurɔfoɔ no bɛtena wotra ɔfe no a ɔfe agya na ɔmbɛtena hɔ ɛhɔ ne tutu asesese a yɛyi no nti ɛwɔmmoa na mefa sɛ na ntɔkɔ asɔre wɔ Domaa na ntɔkɔ asɔre wɔ hɔ na ɛkɔbaa sɛ nana dwamena no ɛde ne dɔm ɛyɛ dɛn ɛdi ka na yɛ Domaa ne Asante ɛne yɛ na baabi a wɔn bɛtena no ɛne Domaafoɔ no na wɔn bɛn bo ɔfiso mɛmo akora no na Domaafoɔ bi tete ha ya akyire no ɛno ɛbɛka ho asɛm ɛti na ɛtɔkwa no sɔrɔ nam na dwamena ne ne dɔm no ɛkɔ saa ɛsa no wɔn kɔɛ no anyɛ yie ama wɔn na dwamena no efiri mu do firi mu no na mefa sɛ ɛyɛ yi nti tɔkwa no saa sɔre biem ɛsɔre no na I was saying big person na dwamena no anan te ɛyɛ ne ba their friend Wiafe na abrumba simpa Wiafe ti ono Wiafe no eba no na ene Domaa ekɔ tu saa esa no na ne ba no bɛfa ne tuo ne ba no sɛ ɔbɛfa papa tuo na ɔne Domaafoɔ no ɛkɔkoe na akɔdi nkonim twa Domaa ASHANTI ti enti ti Domaa Kusi na Asante ewo kwadwo mu se wakum Domaa Kusi no eye finso Wiafe ena etimi kotwa Domaa Kusi eti ede ne ba akom ene enkyiremu ene ye hu se ye ya Domaa Kusi eye Asante kwadwo mu ewo mu a ayensen na ho ekire se Asante etu Domaa so sakotwa ne ti no eye finso hene ba ene kotu saasa na okotwa Domaa Kusi eti a ene aye kwadwom aye nsen na ho a Manhyia OffinsoHene kwachia saa kwadwom no ena nananom henkwafo ye otumfo Manhyia henkwafo no ebo saa kwadwom no edidi OffinsoHene enim na o enne ena mate ase se senti ya omoto saa kwadwom ne di nanim no OffinsoHene eba ne kotwa saa Domaa Kusi eti no ye besan ato aso akire o twa tire no kura Wiafe no saa na tire no ekasa ase ni tire entra asuo tan etire no kasaye na kutunsin ne da baabi etire ne kra Wiafe no a etire kutunsin tua so ene etire ne kan ase sanitary entra enko Asante kotokoda entra asuo tan enko Asante no di omoya se omutwa asuo no ena asuo no frito ewi no mo etire no frito asuo no mo ena Wiafe no dosu ko no ko yi etire no to bi etire no a kra no se Asante monna fotoko Wiafe ase monna Wiafe ase se ona irabai iti ayirai na Wiafe na akoyi no aba. Wow, your history, your abakosem. Ena mate sa Domaa Kusi tia Asante ekotwa ye no. Ena mate ase. Chese tire no twa wie ye kita no kra no. Wodi twa so no se ne ti ntwa. Emma Asante memo. Efri to nsuom. Ohene ba etimi dress ko ekoyi tire no. Ede ne twa ye ede bre ASHANTI Nana ebiemu ho ade beto aye so ana my ba say on be shia bichim ya ba abechia yim ase no mo che no ma no na ya fit o sa o den sesu mo na bodwe na satam on na o se tutu o dikai apenso ti na se tutu busa ya fin say Bema, I don't know. What do I see? Or you na, yeah, send no man, what there won't be. No, sir, Nana,
Yes, I'm up. Mamma, my pastor, make us a prepare a morning call. Don't be such a morning call in this day. Now, mom, just a trip, as I say, assassin. No, say, a free aha. A grandson, a boss here. And then an anti-hene assassin, a so boss here. A quarter chimay. And then one chief was also a boss here. And then became na giant quanta. So a boss here. And only a sasia, omode a man. To me, and omode, I could man say, one track on your so non fine. Name my a morning call. Yeah, I'm winning call, and I can't be seen winning coso. Nina, ya Domaa Kusi tia, or cocha, ya number body, ye chaniama. OffinsoHene holding, and I don't know the way din or some mirror. Nadiana will pay ye to be a gibby. I didn't know possible pen winning call. Any answer, a young someone. I ask and now I say, a first shot. Finso edie eye emmoa enenko asase yantam OffinsoHene wasase echen nananom wasantemam hanyina yada nanase nana Dormaa ohene ba yabeda wasene wama yen abakwasem efritete na Wiafe Akenten otoso miensa finso manhene asonade hia sebi na tikoti se obi anim ne doti yie ase na yeda so ewo no na yene na ba mu hene OffinsoHene ebe bon komo na wa kire ye ben mu ye ka ben mu no kura ye din ade a asechire ne se na di adwuma poten na ye di ewo eben mu mira mpacho me ma o yakọ ya bru pacho na ho tese na ho tie na mo so e adom ene mo mpa ebo nti ye ho ye mira mpacho Dormaa ye ka eben mu a ansa na o de bo udi nyina kire ya hwefo na ye nto ase me Nana Kofi adubu ahe meni OffinsoHene Nana Kofi adubu ahe OffinsoHene piao nana me da se Dormaa ye ka ben mu a asechire ne se ben mu aye fikasiem ben mu ye ba bia nananom da o ya siesie ho ama nananom so obo akura obaba betena ye ka se Ohene kwa akura ase ne sen akura ben asesa Ohene kwa akura o kono kwayim na wakotoa na adwuma so enti wone de ya na ye nyina die bebiri se ho na ofiri bae enti wo kɔ nchi na wakotoa no nwuma so ewo ho me bai wo ba ni obaye ni kokofu oyeye na brobefu ni bibia ho na wo enti me ne mra so se wo kɔ no sa akotoa na nwuma so ewo ben meda se efritete yesu ade na emebunu enei ye nim niema bebre eni so ye ka ben mu a ena nana a kire ye ben mu ase Ohene kwa ekura kwakura no eye kura bi asabi me no mienu ye kura ye bekan village na enye no kure ye nana cheche ye ni nyina emu ono ena ye OffinsoHene bemo ehene mira osan ye sumankwa hene edema mira keka dibre ni nyina fama ya hwefo na ye hu ye suade yo many OffinsoHene me sa okuro ye fro ni duasa me so ena me sa ye OffinsoHene enti ahemfie ha no me dibre miensa ana wo dibre miensa ni nyina dwumadie no bobɔ ni nyina so a dibre no edie ekire ye yo se ye wo kuro dia na kyese wo ne ho hene ana ho di kuro wo na ahwe kuro no so ya ho ye ne duasa ye ne bamufo ana ye kuro ne ho obi o ye bamu ni bia no efiri ne duasa ya wo OffinsoHene ha ana bamu no so de sabi ya dwumadie ya soronko se wa hwe a se na baaye na bra obebo ne ha wa wie no ya na ya de no kwa akura ya na yate akura ase ho na wa ba betoa ye ho enti ho no me na me hwe ho se be ya na obai obanya ba bi de ni tiato no adwene no ho na watimi daachi oba watimi asa aba ne ye meda se mira Dormaa nhyehyeye bi eka ba kofato aso ema ankwa so me na me hwe akomfo ani ensuo ani abosom so
ewo offense memo ene na ne dwumadie edoso mira wadaroma nanu a ebnada ena nananom ya amane ne amamrede yewura finso manhene etompem dienti ena etesa benada wokoda ena ya woda odadem dienti ena etesa ene se nana finso hene odman kuma wo de ne sanwunwun ato no so na ya be ne kude na wakwana kura da bi yentimi nye ne kude se amansan be hwene ne achi no mu se ya ampa se nana wafrim enti ase ya de ne to oche tetewa no kura obeda mu acha se kana otwimu a na no obeda ho na kese obia fedie obia gie di se ampa sese de nana kwa kura ana access ampa se nana odman kuma wuo ade ne sanwunwun ato no so ana se sese okọ ne sama nchiri enti wuntimi mfa se nana wu na no an se yamoa no na ye de na akoto ba bi ana ye de no ko ba obi abehwe na chentina ede atwato otumfo behwe sa ampa se ono ana de na afenso hene wakamu ampa anu ntini de ato atwe no mira medase wadaroma yesua de mebuna na mefo ya bai enye ne manyina na yenim moa madaroma mo kyerɛkyerɛ kakra na gya yesua bibi afim no da amma bi no yeduru baabi na ne bi kɔso ana fe ye hu nana akwankogye sabi woyɛ manhene nti na odamu nansa ana sebi ne nkonwa sofo bia obi anso wo obedamu nansa sɛnea ɛho hyehyɛye esitie brempon kɛse sei manhene sei to ana brempon bi to ana dikro bi to sekonta kro bi semete he meto a ɛyeyɛ no ensonsoyɛ ɛwom de enti na tesa ensonsoyɛ de ɛwom bebiri sɛ ɔhene te sɛ ɔmanhene akamu no ana meka sɛ ontimi moa no mfa no nkɔsa sɛ wode ne to ɔmo obi a behunu sa ampa sɛ wakamu ampa ɔno akɔmfoɔ susu wu a ɔmo so di nansa saa no ɔmo nsa ne yɛde ɔmo akɔ na mmom sɛ me metu ayi bi a meyɛ ba mu hini mi wu a me mfa me ntom ɛnto hɔ ɛma ne ni nansa me wu adeɛ kye a ɛna ɛda ɛmo pɛ no adeɛ kye a etimi de nya de dame wi a yɛ ma me so a ekosia mi ensusu ya damu ni sɛ ɔno yɛ ɔmanhene ensusu ya damu ni sɛ we so ɔyɛ kɔmfoɔ ɔwɔ nipa a yedi n'akyi bebrebe enti ensusu ya de dam bebree so ɔmanhene wu a wontimi emfa no kodi enkosie enti ade ne to na yɛ nyinaa kɔhwɛ no ɛma ne damirifa na ahemfo suae kyerɛ no a we anadwi yɛ besuae kyerɛ no ɔhene bi a ɔfema mu ya besuae kyerɛ no ɛyɛ afensom ahemfo ɛhyɛ na se nyinaa afenso ahemfo ɛhyɛ na se nyinaa bɛsɛ suae ebio akyerɛ no ɛno ase kyerɛ ne sɛ sɛ wo ba wo suae tie sɛ wɔkɔ so a ɛsɛ wo suae kyerɛ no na wo ahwɛ no sɛ wo ma no gidie bi sɛ wo ma no nkuranhyɛ bi sɛ sɛ nyɛ ɔdoma nkoma wo na de ne sɛ nwunwuna bɛto no so ɛna ɛyɛ sɛ ɛsa ne ɛkɔɛ a na ko ne ɛkɔ a anka usai eka nananom ntam se o de safie betwa safie o de nsa beka ne mogya e de afa wanim ahura tra no atoa atamfo no ene o makoko se wa anya ne sa awotɔ nti usai a de usai de bi di akonwa no eno nko ena wawuo no so de usai man de akɔ eno nko no oda hɔ a no nsa ampa se nye odmankoma wuo ena da mansan kom ena ɔde nsa beto nso a anka wode ne bɛkɔ sa no wobɛsɛ sa no kora adi animu ama ewuo no bank wagye enti swai no eno no uswai ma ne ade akɔ no no akɔ ka kyerɛ mpanyimfoɔ sɛ ampa me ba me ba no me yi hene asomasi ne asomasi swai kyerɛ no ena me ba medase nana wabɔ yɛ nkyerɛmu wakyerɛ yɛn bɛn mu nia ekomu ene ohene kase sei eto a sɛnea yesi ɛyɛ na yie ho hyehyɛyɛ ɛno nso enko wakyerɛ besi ne so sɛ ɔno asabi wɔyɛ di kuro ma OffinsoHene ana ne sumankwa ahene no bra no sabi
se owu a ana wokọ a oto a ana ofra ne tema on tintin so a ono na yie ho hyehyeye no eda nso a ene niwra Manhyia ediem sanso na komfo de nso eda nso a ewo Manhyia de sa na me no mienu de nso eda nso ewo nananom de enyina emu miwra wada roma wudwumade dɔɔso yebeja wo ye de wobesi ha na wakwa akotoa wudwumade so na anwumrei mu nsaye no ye nya ho akwanya emma metwa ma yahwefo enhwe na emomemu nsem na waka e de akire ye nti se ye eye ko pa na mo kwa enka mo bet ana crab waka no kra na mo be fa ne moja aka mo maso na mo hwira tra no ato akon ne so sa mo be swai sa e de akire no awose kra gome mira me ma o ya akọ ya da se ya do be sia na ya jawo no akoye wudwumadi ya atani ekwa mpofo dwumade ni se kofo ayokofo dwumade ni se ye dwumade ni se otumfo okọ ba bia ye ne yedi nanim ne asoka ne ahwe no na ye de na kọ ne asan de na ba ye dwumade ya yedi mo otumfo no no na nwom na se kire ne se ye be ye wunni ye be ye wusi ai se ye kọ no atani ekwa mpofo ya ebe yo ni obe obu ha ya tu ya nyam kwa na atani ekwa mpafo ede na mo ye ebe yo ni ebe yo se ebe yo na na o obia kana na se etutu a waka ye ha hwi ni ebo ye da wuro eti wo abeka otumfo bia do ya ja kura ye enti ja no ya no odi bedi yes atani na se kire se atani ni nie eye nie de ade a ebere eye abe empapa ene ye sene a kana etete ho no anu otumfo na kana ye ni wiase nti baabi otumfo beko bia wo kokko a wo ya baabi obeko bia wo na hwe no kwa mu ede ne ko ede ne ba ene fa nwom ne bi twa to ma atani ekwa pa waya ye ni muko ye ni mujanio atani ekwa pa ni atani ekwa pa waya anamna kwe na mu be de ni o ye be ya mu ni o ye be ya mu se o ye be ya mu na no obia ka o se tutia wa ka ye ni o ba pia
Ufrigano Amapunti Onya Yeso Na Yeso Mbio Tima Weni Nyise Ufrigano Yatasi Se Bebrebe Mumye Nyayo Tima Weni Nyise Ufrigano Yene Nana Nomoa efi echichiri ene bencheye no bi ebebon komo ofia pue mante muton ena aba ye bisa no kura ofiso ene ne debre ni din na yato ye nkomo ne so Nana meme wakwa aba yo me din de Nana Professor Adu say si fatune boa na me jase hene wo kufu jase kore na ye wa ha na bia fiti ne wa ha na bia fiti madam papa no we need edi agro be e ko be 20 years ni na ni na say ne ba bi na no pe school mu kwan ana no atu na nam e ba me che bi hu me if you am the father am for you the balance of by school e be share there University of Toronto or Canada the floor the ministry students to free approach ba tembia e be sinko sirema ye suppose say near di have 2 days mama baby ada ye koni che ni ko ponkoma ma me kura wi no otu no ahim otu na nine aba ko bodi asakore me yire nso ma me wi nso hospital delegation aba mampo tinana de adam fond de say kura ina ye ko ina abre esa Nana eni abre ko fodua sokore ton ayayon ko fawo ye dan omone one fenso manhene ntem na wadi eche se yon ko odofo pewu anka odofo pankwa ye nanso we de wabaye sani ayeye ne dan no efitete baby e be hia bia ye ni teacher ana ekọ na eba enne ye hia Nana Wiafe Akenten a otoso miensa fenso manhene asuna de hia na tikoti so bia nim na yi ase enye na yi se na yi a ye jan eye ne dot yi ase na ye hia ne teacher be bon komo teacher me ma ye hia me joso a ebru na ho te se me ho ye pa Veronica na se be as usual enne FinsoHene na kura ko akwankwaja ye nyina ya abo edemu e wa hai na de na wo kafa FinsoHene na Nana Wiafe Akenten wan na ko ya obesi na nan na fe ye de free ho aba ni nyuma ene ne sere ye nyina ye hu no obi ko ansa na obi aba na Nana Wiafe Akenten ne wo fa ena efirimu ena ono ebefa na wo fa tuo na ne wo fa Wiafe Akenten ena ono etoso ntina ono toso miansa no nje se titi ho no Wiafe Akenten bi edi ka bae ansa na ne wo fa no ba ansa na ono nso ebetoso miansa enti sesei Nana Wiafe Akenten atoso miansa OffinsoHene ono ne dot yie enti na ye nyina ye hia na sede uhu no ayeye a uhu obi nkyira wo se eye mofra yi eye ohene yeyi na ohene enso kra ebi de dabi achi ohin ye ohin brempon ene ye wo hin kokroko enti ono ne de kokroko pa ohin kokroko ebiso ye manyene o manyene bia nso ko ye kokroko enti so hin kokroko dia na ni nua no mamanyene one wa modom fekuo ono wo osandeyene ensani faso nti wo nifa fekuo mu na nifa fekuo no nso mampona hene na dano mampo hene ni wa adanse ni wa ono OffinsoHene na toso miansa ye ka se omanyene ayiye ni ye no omanyene de ono
ne hemfo a ɔde ɔmo dɔm fekuo no nso yɛ ka sɛ ɔsade ne nsa nifa so ɛyɛ fekuo nifa fekuo no amanyene ɛna ɛdɔm saa fekuo no amanyene no wɔanya koraa no wobɛtumi anya bɛɛ sɛ aduonu yɛ a ɔmo wɔ nifa fekuo no wokɔ benkum so a wɔanya wobɛnya dunum anaasɛ aduonu saa na sɛ yɛhwɛ ayi yɛfrɛ ne sɛn nananom asonafo a wɔn amanhene yɛ nananom asonafo a yɛ OffinsoHene ne nuanom ne wɔfanom no ebi ne hefo yo ɔman no mu nyinaa no ayi asonafo amanhene yɛ a wɔn wɔ Asanteman mu yɛnya koraa no yɛbɛtumi anya ɛburudu edu na ebi deda bi akyi mpanimfo wɔ mu ɛna ayi mpanimfo anuanom wɔ mu ɛna ɔfaseɛ ɛwɔ mu na nananom ɛwɔ mu nti nkonnwa no bi wɔ hɔ a ɛyɛ wɔfanom nkonnwa amanyene no burudu na ɔmburudu no akɛse a ɛwɔ mu no ebi ne ɔno Nana OffinsoHene a wɔda ne benkum so yi ɛne adwe so ɛna manso nkwanta ɛna pepɔ so nti saa wɔnum nyinaa yɛ amanyene a wɔnom wɔ Asanteman mu ebi ka wɔ mo nanso akɛse ɛwɔ mu mpanimfo wɔ mu ansa na nkuma aba yeyi ɔmo esi nkyɛn a ɔmo wɔ anuanom nketewa te sɛ bonwerɛ te sɛ frɛnsɛ adwira ɛne deɛ keka ho ɔmo nso ɛwɔ hɔ pii ɔmo nso yɛ anuanom nkuma na yɛtra kumase na yɛtoa so na yɛkɔ a yɛtwa suo kɔ a yɛkɔ ayi a Eastern region a yɛwɔ nua asonafo no nyinaa deɛ ɔda wɔn ano ɛyɛ Akyemabuakwa ɔne asonafo anuanom nyinaa ɔne panin nti nka ayie a ɛyɛ ne ɛyɛ yɛfrɛ no sɛn ɛyɛ dɔte yie ɛyɛ ɔno ɛna ɔte yipa soɔ na onuanom nkuma no atwa ne ho ahyia biribi nti ebi a ɛnɛ wɔntimi ama ɛna nka ne yie mu a nka wɔntimi ama no ɛsɛ nka bi a ɔma obi bɛsi nanan ɛno nso yɛ ahu na kyerɛ sɛ ɛno ɛdu saa deɛ a na atwitwea so sɛ wɔntimi ama na obi bɛsiwa no adeɛ a yɛ na ɛnha adwen na mmom wɔntimi ama na obiara mɛsiwa no adeɛ a na deɛ na asie na obi abusa sɛ deɛ nti ɛna wɔn no nso a ɛyi ɔne wɔn bɔ hyɛ no te sɛ Takyiman wɔn mu ɛyɛ ɔmanhene te sɛ Takyimahene obiara nso no yɛhwɛ n'anim sɛ wɔno ama koraa no a ɛsɛ obi ɛbɛsi Takyimahene yɛ sonani ɔyɛ kuni ɔno wɔdɔm Asantehene abusua no bi ɔyɛ kuni na me o keka obɔ ne di na menim sɛ ɔyɛ asonani na yɛpɛ asonafoɔ no bɔhyɛ no wɔne obi bɔhyɛ a na ofiri mu a wo so wobɛkyerɛ sɛ ampa me ne wo na bɔhyɛ na kyɛ sɛ OffinsoHene ne Takyiman bɔhyɛ ɛneɛ na kyɛ sɛ mmoani nkɔ asase yɛntam na ɛhɔ a ebi kɔ kopie saa mpɔtam hɔ enti ne kurakura mu na ɛdeɛ na woka fa OffinsoHene wo san sɛ Manhyia ɛyɛ Asanteman Traditional Council no wonim no ɛna wate ne nnwuma kakra sɛ na ositi na OffinsoHene ɛyɛ obi a na onim amanneɛ ne amammerɛ paa enti nkurɔfoɔ sua adeɛ firi no hɔ ɔkyerɛ nkurɔfoɔ nso adeɛ pii ɛno nyinaa akyi no ɔba bɛdi adeɛ no ankasa no ɔno na Asantehene ɛbɛtoo no ɔbɛtoo no Asantehene de ɔbɛtoo koraa wosua wo no ɔbɛto wɔ no ɔno na ɔwɔ soro kyɛe wɔ nanso ɔba no a na ɔnya maɛ no ɔno na ɔde nade serɛ ɛkɔfaa no soɔ sɛ ne dwa atoa teacher yɛde yɛn nkɔmmɔ no ɛbɛsi ha na da foforɔ yɛatoa so na sɛnea nneɛma ɛsi kɔ no na yɛasan adɔrɛwuram no yɛbisa teacher kantanka ɛna yɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ no wakyerɛ yɛn amanneɛ no ɛkakra yɛde ne bɛsi ɛberɛ sɛm yɛbɛsan atoa so ɛfiri tete ɛnɛ yɛdwuma a yɛbɛfa no ɛwɔ ɛfen so ɛyɛ Nana Wiafe Akenten ɔtɔ so mmiɛnsa ne dɔte yie ase no ɛha na ɛberɛ bɛma yɛ kwan na yɛde ne nyinaa si ɛnɛ tumfoɔ Asantehene nankasa mu ɛsɛn OffinsoHene ne nnwuma pa ɛne ne so mpa a wɔde ɛsom Asanteman nti no yɛwura ɔno ankasa atutu ne nan aba fen so kurodua mu mena maboafoɔ ase Park Prestige Ventures
abusia kuro wa jansen na ho na odi wodwuma eya afa homa no na frɛ wo mo ombe cheche wo kama sanso na Josma Agro Industries gari ene ne konkonte sam wode soya sene other say wa foundation say wa wasua carpenter adwuma pon ho na bibi nti wo timente wo ho no eya afrɛ number na egu ase no na yema wo adwuma enye na yentua wo ka na wo nso wo ho yin wo abrabɔ mu adomdom ye ne aya won da sene meda me kru nyina ase mede de other say wa enema apel Jiji Campuano, Nanum de Kukuru Asie, and Pregason Edmaden. I fiat my hand radio no son, Obenemo Seminensian, Lana Benya found dear fingers, ya brafonsam, Ebino Abobabodin, Ebino ya benfo, Ebino so ya Queen, ya mamo.
mopa ebino aboba bodin ebino ya benfo ebino so ya kunye ya mamo Ghana lesia ya mopa Ghana mai modaso Amansambo mudin baby amukobia Ghana mai modaso Amansambo mudin baby amukobia Ntima weni nyisa Ufrigano Amapunti ojayo so na yesombio Ntima weni nyisa Ufrigano Yatasi se bebrebe Mumienyayo Ntima weni nyisa Ufrigano Aye metuma ka bebebe ya Mumienyayo